Awia yɛ wabɛfiri ɛ, ɔha bɛn na ɛda so ade abɛdan wo ba? Yoo, meda ase. Ɛɛ. Ɛgya yɛ ano ama ne so kakra. Yoo, ɛnti Kyampɔn. Ah, me sɛ Kyampɔn obi awa ha. Me sɛ Kyampɔn. Ɔmo nyinaa wɔ ha. Ah, me sɛ gye me so kakra mesrɛ wo. Me sɛ Kyampɔn. Bakyɛ ntintan ɛwɔ ho no. Ntintan ɛwɔ dɛm ɛwɔ ho no. Ntintan mede abɛɛ yi. Esi wɔ ho no. Wɔn sɛ ntintan bi si ne so. Me sɛ Kyampɔn. Daabi wɔ so wɔ no. Sentan si ne so. Ɛdeɛ me se meka sɛ si me se me se ɛni ɛna wɔ ha sɛ me ɛna wɔ so wɔ ho no. Bakyɛ. Yoo. Ɛyɛ. Ɔ papa na wɔka ho asɛm o. Yoo. Bakyɛ ntintan ɛwɔ ho no. Ɔsɔfo. Wahunu wɛn? Ɔsɔfo. Wɔsi huhum asɛm. Wahu huhum ntintan. Ntintan wahunu. Yoo, ɛyɛ dɛ sɛ ɛɛ ntintan yɛ mi bɛ. Waba ɔno ɔsi huhum asɛm. Ntintan di mi akyi mi bɛ aduru ha sɛ yi. Wɔn ntina di mi aduru ha. So ho na ɛyɛ dɛ nso sɛ ɛɛ nipa mmienu sɛ yɛ ɔmo hu. Ayo, wɔn bɛ kyerɛ no baabi kuro mmienu nso sɛ ɔmo hu na mmom wɔn nti na mede aduru ha sɛ yie nka me mma. Yoo. Ntintan ne ntira. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ, baabi a mewɔ no, ɛɛ ntintan yi, ɛwɔ me dɛm hɔ paa. Ɛtumi si ɛti gu so. Ɛyɛ adekyeɛ ne anadwo. Woda ne ntintan gu so. Meda a, egu me so. Adekyeɛ sei no, meda mpa so sei a, wobɛhu sɛ ne ntintan no ate agu me so. Ebi koraa gu mpa no, egu mpa no so. Ebegye m'ani saa, besi m'ani so saa. Four walls my of my room si nyinaa ntentan no wɔ hɔ. Ntentan na ɛhɔ ma. Ceiling no so nso ebi wɔ hɔ. Ɛyɛ kɛse na ehu. So ho. Wei ne adeɛ bi a ɛyɛ ha me paa. Yo ayɛ a nti wode baeɛ. Nti mede baeɛ. Yo agya mepaakyɛw woanya mfie sɛn? Mfie 88. 88. 88. Yo mepaakyɛw ɛɛ meba sisi a. Akosua ba Kwadwo me piesie. Ogyina mu, Nana Akua Ɔko, Maglove Maggie, eh, Kwabena Owusu, ae, Jennifer Opoku, Riley's Cuisine, wɔn nyinaa ba, network no yɛ adwene but wɔn kakra aba no, yɛde wɔn bɛto dwa. Agya, wo so wɔ mfie no 88, Aane. 88, na sɛbio, pakyɛw, agya Kafra, W'ani yɛde wo. Dabi. Yɛamfa anwo. Dabi. Ɛbaa wo so mfie bɛn? Mayɛ adwuma ma mede akɔ pension. Na woyɛ deɛ adwuma? Ah, na meyɛ accountant. Ah, na woyɛ accountant. Bakyɛ ɛwɔ yi? Oh, GES, Ghana Education Service. Okay. Eti na wonyɛ obi a sɛbi woyɛ visually impaired no? Dabi. Wowieɛ no na yadeɛ no bae? Ah, mewieɛ no na mebɛɛ fie no. Ɛyi no, wei seesei no deɛ, adwuma mu no, Ɛna akoa bi yɛ me saa. Okay. Ɛnti na mede bɛɛ fie. Me bɛɛ fie deɛ, na mehunu adeɛ kakraa. Akyire no na kyerɛ sɛ, ɛɛ ntentaa no ti gum so ayɛ a afei no, na mehu biribiara. Yo, ntentaa asɛm no bɛɛ mu no, ɛnyɛ mfie sɛn agya? Ɛboro mfie du koraa. Ne ntentaa no guu so. Wokɔ wo dan mu egu kɛtɛ so. Nyɛ sɛ kɛtɛ nko ara so. Sil ɛyi no ɛdan no nkyɛn mu nyinaa ɛna ɛfam saa no baabi a ɛyɛ a sɛ ɛdan no nkyɛn mu saa sɛ biribi si hɔ saa no a ɛfam saa ne nkyɛn mu saa ne gu hɔ hyɛ hɔ afei dan ho sɛ wowɔ dɛm sɛ wohu sɛ maame bi nso wɔ dan ɛfrɛ ne tentan ɔsɛ ateɛ gu no so wowɔ dɛm wotu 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 hu sɛ wɔn tetare dan ho na agya mepaakyɛ wo sɛbi w'ani hu no adeɛ na ade hu sɛ ntentan ateɛ gu that's the problem ɛwei no wei ne yɛ spirit. Ahaa So ho. Spirit of Azum. Ɛyɛ satanic power. Mm. So ho. Ɛyɛ spiritual mm. power. Mapɔle na ne wei For nso that so matter no. So ho. Mehunu. But as you are sitting down over there physically, mm. in fact I can't see you physically. Wotu ɔsa ne de mi hu pɔ. But spiritually ohun mi. But spiritually mi hu sɛ spirit ni ne. Nti taa ne ni. Na ha nko. Sɛ mo mo wɔ dɛm mo mo dɛm sɛ na mɛ ka kyerɛ mi sɛ mɛ nyɛ hɔhoɔ. Nti mekɔ hall hɔ no, mefiri mu deɛ mɛkɔ hall hɔ no, ne nkyɛn di m'akyi. Tintan no ahuri adi w'anim hɔ. M'akyi. Na makɔtena hall, makɔtena hall hɔ. Metena ase na medi nkɔmmɔ kakraa a, na mabisa nipa korɔ a ɛyɛ a ɔbaa me nkyɛn no, mebisa no sɛ wahu no? Ɔse a mahu no. Mese, nipa wei sei na ɛyɛ me saa, nipa a me ne me me wife. Nti wosusu sɛ obi na ɛyɛ wo saa? Mesɛ, mesɛ mesusu ɛyɛ me yere na ɛyɛ me saa. Wo yere na atɔ ntentan no agu wo so? Ɔntɔɔe, ɛwɔ no hɔ. Ɔno na ɔde kum me. Ɛwɔ sɛ ne tɔ deɛ it's a different thing. Ɔntɔɔ ɛwɔ no hɔ ne deɛ na ɔde ɛha me. Pakyɛ wo yere yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Joana Kwaye. Joanna Kwayi, ɔno nso yɛ Santini. Na nso yɛ Santini. Wɔn ne na wo ne na ware a. Ma ware how many years? Kyɛ sɛ wo yere a waware na. Akyɛ, but yɛ ware no deɛ ne yɛ mpena. Wotwetwe mpena kama. Yes. Ɛkyerɛ nsa na yɛ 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 mekɔyɛ ne ho adeɛ. Ah, nti ɔno na wo ne na wo ma nyinaa. Agya deɛ na ɛbɛba sɛ wo yere a wo ne na tena aware a na afei akyire wɔtɔ yɛ ntentan gu so saa. That's the problem now. So ho. Adeɛ baako ayɛ a matena ase medwene aa mefrɛ no me ne tena ase. Mese Akosua adeɛ yi wo na ade ham saa ɔse nyɛ ɔno a. Meyɛ a mesɛ ɛwa ɔse nyɛ wa. Agya ama ɔno so kakra. But ade baako nso ne ho sɛ sɛ mewɔ dɛm medware mewɔ dwaeɛ medware a na waba adwaeɛ hɔ sɛ ɔbɛfa bucket. Bucket no owura dɛm a ɔmfa na atentan agu mu so wɔ dɛm Wato agu so. Na bucket no wɔmfa na ɔpie na ɔpie. Wayɛ saa ade no ara mpɛn pii. Ɛna biem sɛ me dɛm hɔ sɛ nso owura hɔ nom a ɛyɛ na dan. Na ne na ɛwɔ dan baako mu. Dabi ɔno wɔ dan ɔno kɔ ɔdan mu na me nso mo deɛ nko. Yo. Nti sɛ owura me dɛm hɔ nom a ne sɛ ɔpie a na ɔtentan agu hɔ nom. Nti ɔpie a ɛpono no na waka pono no hina no. Ayɛ no agya. Ɔyɛ no agya. So ɔho. Nti sɛ me meka sɛ mekɔwura dɛm a wura dɛm no na te agu so. Na te agu so. So ɔho. Ɛsɛ sɛ afei mafrɛ maka kyerɛ no saa de no woyɛ no mempɛ saa ɔse nyɛ ɔno a bisa adeɛ m'ani menhunu adeɛ woyɛ saa nneɛma yi nyinaa wo na woyɛ ɔse nyɛ wa nyɛ wa nyɛ wa sɛ ɛyɛ wa na sɛ mewɔ dɛm hɔ so so na sɛ yɛka kyerɛ me sɛ bia menyɛ hɔhoɔ wɔ hɔ hɔ nom na me mekɔ a mekɔ a ɔho mekɔ a metena ase no spirit no evil spiritual power bi wɔ hɔ nom a yɛ akyɛ sɛ ɔdi m'akyi na bɛ abɛgyina Divider wɔ mo dɛm hɔ nom divider. Abɛgyina hɔ. Wɔn abɛgyina ɛyɛ baako. Wɔn wɔ spirit a ɛyɛ a ɛbɛgyina anim hɔ nom. Nti asɛm a me ne nipa korɔ ba ɛka ne nyinaa wɔn te. Na adɛn na wohu sɛ obi abɛgyina divider ho wɔ berɛ a w'anim ho adeɛ? Na mewɔ obi a ɔba hɔ nom, m'adamfo bi wɔ hɔ ma ɔba hɔ. So ho, ɔba ɔbɛsra me. Ɔbɛɛ na ɔka kyerɛ me sɛ nneɛma ɛkɔ so wɔ fie ha. Sɛ wei, divider no anim hɔ nom no, ntintan na ɛwɔ hɔ nom no. Ɛyi no, spirit bi gyinagyina hɔ. Kyerɛ sɛ nsɛm a meka nyinaa no, baabi a mowɔ biara, sɛ ɔwɔ ne kurom o, sɛ ɔwɔ hefa o, ɔte. So ho, m'adamfo bɛ na ɛka kyerɛ me. But ayɛ sɛ mehu ɛyɛ nokorɛ. Afei mewɔ me dɛm hɔnom na sɛ bi a adeɛ bi kura me sɛ ne firi to si a pɛ hɔnom a mɛhwɛ a mehu ɛfiri to yɛ no ano afa. Na wɔn afa. Spirit no afa. Mɛhwɛ saa menhunu. Mefrɛ mo atwe ba saa berɛ bia na ɔwɔ kitchen. Na wafrɛ no Mefrɛ akɔsoa. ba si apɛ si apɛ ɔbɛ si apɛ meka kyerɛ no sɛ wei sɛ mɛhwɛ kura me sɛ ɛfiri tɔ menhunu ogyina hɔ sɛ yɛ na ɛda wei na wafa ma me. Yɛ sɛ no so ɔno a. Ɔno a. So ho saa spirit saa asɛm a wei a meka no ɛyi no nyɛ sɛ nyɛ ɔno nko ara na ɔwɔ hɔ spirit na sɛ dɔɔso wɔ hɔ nom afei seesei no sɛ mɔ me dɛm hɔ sei na sɛ meda a anadwo sei meda a Ɛdɛm hɔ kanea tumi sɔ ɔdɛm hɔ. Yee. Ɛsɔ saa no ara ma da. Meda saa no a. Sɛ ma menyane menyane no. Ne fifire firi me. Me nti mefrɛ me na fɔ. Sumi a meda so na fɔ. Ei. Spirit no ho ɛdɛm hɔ akɔ sɛ ɛsɔ ɛsɔ kanea na hɔ ayɛ kɔkɔɔ bi so na ɛyɛ fufuo bi a na ɛyɛ tuntum. Ei. Ne nyinaa evil spirit no na ɛha me saa. Ɛgya, wonyi ni sɛ ɛwɔ adwen imaginations. It's not imagination. Ɛyɛ spiritual. Sɛ adeɛ a ɛyɛ a wohu sɛ every spiritual wɔ hɔ deɛ a, every spiritual every spiritual power wɔ hɔ deɛ a, ɛna ɛwɔ sɛ nipa nso gye die sɛ ade no a meka no ɛyɛ nokorɛ. Gye sɛ yɛka sɛ honhom ni hɔ. Ba wo yere wo ne n'asetena mu no deɛ biribi ayɛ kama. Wo se? Wo ne n'asetena mu biribi ayɛ kama. Oh, ɛnyɛ kama. Adɛn? Ɛne sɛ ama yɛ antentɛɛ baeɛ no deɛ ɛnyɛ kama. Ɛne sɛn? Ɛne sɛ, seesei no, ɛdeɛ di kan sɛ ɔne me nna. Ei! Agya, ete eti agya home so, Afi no. home so, agya home so, agya Boadu, home so, metɔn ade aba, why, na home, ete eti, oyere maa no na ɛyɛ mmarima nso so, na ete eti difoɔ, ebetumi a, ebet, ei, mmarima deɛ nyame bɔ wɔn mu o. Ete paa ɛyɛ bɛgyina mu gyina. Dabi dabi. Nanso sɛ ɔbaa no bɔ ne ho mmɔden ɛbɛtumi agyina mu. Wo deɛ meyɛ nwi. Yo. Wo nso wɔ mfeɛ aduɔwɔtwe nwɔtwe. Na wo yere ma wo ne ne nna. Ah agya. Ne duru saa bere deɛ a ahoɔden wɔ hɔ saa. Ahoɔden wɔ hɔ papapapapapapa. Ei. Even 30 years, 90 years koraa no. Wobɛtumi ne ɔbaa da. Na wo yere wɔ mfie sɛn? Ɔwɔ 84 years. Na ɔbaa a ɔwɔ 84 deɛ, ɛkyerɛ sɛ ne ho kɔ akora atua. Mpakyɛ wotie. Metie wo papa. Sisi a no ho. Yo. Sɛ mefrɛ no sɛ ɔmmra me ho a. Ɔmmra na wo ne ne nna. Ɔne ne nna a. Ɔmma. Da ɔbɛba no, da ɔbɛsɔ mi sɛ ɔbɛgye atom sɛ ɔbɛba no. Sɛ ɛba sɛ me ne ne me ne ne bɛhyiahyia pɛ, me bɛma na ɛkɔ fam. Ɛbɛdwo koraa. So ada ɔbɛgye atom sɛ ɔbɛda no? Ae, ɛbɛdwo nti me ne ne da. Wei atɔ kɔ so saa mpɛn pii ɛboro 20 days. Na da a wonka sɛ wo ne ne bɛda deɛ na gyina so. Me ne ɔno adwo anadwo no a amɛnti no ana no. Adeɛ kye nso a na ɛmu ayɛ den. So adeɛ kyerɛ ne mu ayɛ den. Adeɛ kyerɛ ne mu ayɛ den. Yɛ kyerɛ sɛ ade nyɛ sɛ bi a mebɛ ma na ɛwu ɛnwuiɛ ɛmu ɔdene. Na mmerɛ a ɔsɛ mene hyia no. Ɔma kwan. Na honhom bi wɔ dɛm hɔ mo asom sɛ nti ma ɛntumi ma ɛnti ma mene ne hyia. Ɛna afei so ntumi hu sɛ ɔne obi da. Maame no. Maame no ɔne obi da. Ɛwɔ honhom anaa? Dabi physically. Maame yɛ tee. Fɔ wɔwɔ mpena. Ɔne obi da wɔwɔ mpena. Wɔwɔ mpena. Dabi dabi Agya Boadu mɛnkasa. Nti nam saa ne Agya Boadu Agya Boadu dabi mɛnkasa. Mpatsɔ wo so nkasa because wonni hɔ you are, you are not there and then me na mɔ hɔ na mehu deɛ ɛkɔ so. So Magye ɛnu nti deɛ mi mɛhunu no no. Magye m'ani so o. Saa. Magye. Nti nipa koro a yɛ a ɔne no da no, mabisa no mpɛn pii, ɔse biribiara ni hɔ saa. Mabisa no ase, ɔse biribiara ni hɔ saa. Ɔse menkyerɛ no, menkyerɛ no. Ɛnokorɛ nso, saa nneɛma wɔ sɛ ɛba saa a, ɛdene sɛ ɔbaa ne bɛrima wɔ hɔ, na bɛrima ka sɛ asomasi, ɔbaa wei sɛ ɔwɔ mpena anaasɛ ewu obi fa no, na wɔkyiri no, ɔbaa no bɛka sɛ ɔbɛgye atom sɛ ɛyɛ ampa. Anaasɛ ɔbaa bɛhu sɛ okunu wɔ mpena, obi sɛ bɛrima, bɛrima bɛka sɛ ɔwɔ mpena. Kyerɛ sɛ wakye no physically. So ɔho? Nti saa nam sɛ m'ani no nti no, mentumi menhunu biribiara no, kɔ ara na ɛtɔ so kɔ so yɛ. Saa de no, ɛde bɛn nso ɛha me paa. Nti ɛno nso yɛ adeɛ ɛha wo? Nti seesei no, ɛha me papaapa. Seesei no, sɛ ɛba sɛ mekɔ hospital a, titi kɔmfɔ no gye sɛ yi. Matena ase sei no, ntintan di m'akyiri aba sɛdeɛ aba seesei no, wahu. Nti mete hɔ no, sɛ nkonnwa, yɛahyehyɛ nkonnwa tea saa na ɛtete soɔ. Ntintan bɛte agu m'ani so saa, mete mete kɔmfɔ no akyi hospital no o. Ntintan bɛte agu m'ani so saa, nti duku kura me a, na mede pram ho. Mede pram bi a mekɔ saa deɛ ɔte me nkyɛn ase no, na ɔtwe ne ho na ɔkɔ no hɔ. Because ɔyɛ sɛ meyɛ saa no. Me nsa bɛbɔ no. Meyɛ no bonkum sei a, na ɔnso deɛ ɔm nkyerɛ na ɔto ɔtwe no kɔ no hɔ a. Animguasesɛm koraa na ɛha me. Sese no agya ba wo ba ɔhaw bɛn na wode nam? Hospital hɔ mu no, animguase na egu me, ɔde gu me. Sese deɛ nti na mba ha titiriw ara ne sɛ, ntɛntɛn na ɔyɛ ha mo fie ɛdɛ efie efie ɛmɛ dɛm hɔ no ɛne de fie hɔ no. Mɛsɛ ntɛntɛn efiri mi so koraa yɛ a. Ɛma hɔ biem. Sɛ ɛyɛ spiritual. Ɛyɛ spiritual. Yo. Ɛna afei nso no. Nnipa no ayɛ a mepɛ sɛ me ne me yere da a ɔma me kwan ma me ne no nna no, ɔma mpɛ makɔ fam no. Nanso adeɛ kye a na emu ayɛ den no, saa honhom korɔ no, sɛ mehu honhom korɔ. Ɛna afei nso so no, nipa korɔ a wafa no ayɛ a ɔde ne tena hɔ sɛ ne mpena anaasɛ te okunu, saa nipa korɔ nso so no, ɛsɛ sɛ ehunu. Nam saa deɛ gyina nkyɛn sɛ ɔno ara no ɔka. Deɛ mepɛ sɛ moka ne sɛ, Ntɛntɛn a meka yi, ɔno ara bɛtumi ayi afiri hɔ. Hwan na Ɛne sɛ, ebetumi ayi me yere afiri? no ara bɛtumi ayi afiri hɔ. Ɛne deɛ ɛma meka saa ne sɛ, Okay. ɛɛ mmerɛ bi na mo me dɛm ntɛntɛn te kun so saa meyɛ ah me ho me ho mehu dɛ menyam ho nti mede abufuo firi dɛm ba abɔntene mebɛɛ no wɔ hɔ. Na maame no wɔ hɔ. Ae, na me Akosua kɔ ayie no. Ae, na me ne Yee, kasa m'akosua abufuo so due. me ne koe paa abufuo so. Me ne no koe. Wɔn si me bɔ fu paa. Nti me me gya yɛ ko wieɛ no, me baa dan mu no, ntintan ne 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 nyinaa firi hɔ nom. Ne ntintan nyinaa firi hɔ. Sɛ me ne ofikyerɛ ɔkɔ no, ɔhu sɛ deɛ ɔyɛ no nyɛ ɛha me. Nti ɔbɛyi ne nyinaa no afiri hɔ. Nti me yɛ meda Nyame ase na me me mewɔ dɛm hɔ nom. Meda mpa so saa afei mewɔ hɔ nom abɛyɛ sɛ mita aduasa akyi. Mehwɛ a tinta baako na awura me dɛm Na ɔwura hɔ. tinta no asan aba. Na baako awura hɔ na baako awura kakra na wɔn nyinaa asan aba. Ei! Asɛm bɛn ni? Ma yɛ ara nkɔ ne sɛ si asɛ mede aduru ano. Nti Nti nka sɛ sɛ obetumi ayi afiri hɔ no no. Tu Ɔno pɛ sɛ ara betumi ayi afiri hɔ nom. maame no ne yɛmfrɛ no anaa yɛmpɛ sɔfo bi na ɔnhwɛ mu ma wo. Ɛyi ɔsɔfo deɛ ɛɛ sɔfo ɔsɔfo ba a. Ɛɛ, ɔyɛ no ɔbɛ ɔbɛ ntɛntɛn bɛ hunu ɔbɛhunu na mmerɛ mmerɛ m sɛ ɛyi no ɔba maame no ankasa na ɔbɛyi saa ntɛntɛn afiri hɔ. Tu pɛ sɛ yɛfrɛ wo yere Ae because na ɔbɛyi ntentan no. Yɛhunu sɛ mpanimfoɔ se. Sɛ ntɔkwa denden firi kurotia ba a. Ne mpata denden. Ne mpata denden nso firi fie na ɛhyia no. Sɛdeɛ wɔde ham tenten denden sa yɛ fa biribi a ano ɔden nso anhyia no a, ne nua, ɛnyɛ yie da. Nokwasɛm. Baabi a ɔde N'agya wo yere a wawale no a. Ɛna afei nso no, metu seesei a, dɔho, mesi baako atu, nti me no, mesi ɔno ɔma ɔno otu me so no. Maame no, wɔde deɛ. Se ɛyɛ spirit se ɛyɛ huhum kura no na ɔde yɛ saa de no. Mesi mmienu awaware. Ne nyinaa maame akɔso akɔ ayia. Sese a no ɛyɛ memiri mu sɛ memiri yɛ mehene si apɛ na mebɔ wa. Ɛno so ɔno a. Ɛyɛ memiri si apɛ na ɛbɔ wa. Afei metim ɛwa metim bɔ wa paa metim wɔn si so so. Afei me yam sɛ mentumi nnya me nan. Wontumi nnya wo nan. Mentumi nnya me nan. Amfa mɛgyina me nan no kyerɛ sɛ mefa duro. Ɛno so hwan ya? Ɛnso ɛnso me yam hɔ nom no nti mehu sɛ evil spirit wɔ me yam hɔ. Honhom bɔne gu me yam hɔ nom ya ɛnti ma menya me nan. Mmere bɛ megyina me nan gye sɛ mefa duro. Mekɔ hospital kɔfoɔ no kye. Meka kyerɛ doctor a doctor mema duro. Meba mbɛfa, kyerɛ sɛ mafa ansa na matumi magyam nan ɛne dwonsɔ nyinaa ka ho. Kyerɛ sɛ duro no, kyerɛ sɛ mefa duro no dwonsɔ no, me dwonsɔ no ba nti mmɛ yie, kyerɛ sɛ mefa duro no ansa na atumi aba. Saa nneɛma yi ɛde bɛha me. Agya, wonyini sɛ ɛyɛ nyini. Mesi yɛn de mpatwa gya ka. Yɛn de gya ka koraa. Ah, mabɔ dam. Manyina na mabɔ dam. Nti sɛ mesrɛ mmienu nyinaa ntinta egu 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 mu. Me nantu mmienu nyinaa ntinta egu hɔ. Afei me nan me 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 nantabɔn. Me nan si fam ankasa no, ntentan no, ɔto bi agu so saa, ne sɛ megye mu baabi a ɛnyɛ. Nti sɛ wosi ha me no, ɔsɛ menya adeɛ bi a honhom bi a ɛno sɛ ɛdene te sɛ ɔno ne deɛ no ɛne hyia. Mate. Afei mpɛ sɛ ɔno a na ɛka n'anum asɛm. Yo, yɛmfrɛ no. Ɔno ɔnka n'anum asɛm. Yo. Bɔne a ɔde di me nyinaa wɔnka. Agya mo, wo ne ne wɔ mma sɛn? Me ne wɔ nkono. Nti nkoraa no panin a ɔwɔ mu no wɛn? Ah, ɔwɔ ɔwɔ Amerika. O agya, ɔnsɛ nyɛ fɛ sɛ ɛɛ sɛ bi wobɛtena fidi kɛseɛ so na wobɔ ɔmo maame kora du saa no. Ɛnyɛ nokorɛ agya, me deɛ mesusu sɛ yɛnyini. Ɛye ante pakyɛ o, ɛɛ ɛnyini deɛ. Ɛɛ, sɛbe, sɛ wo nyina ne kyerɛ sɛ wo tiri nni hɔ, anaasɛ Na wode ɛbaa saa no wode ato mpanimfoɔ anim, w'abusuafoɔ anim. M'abusuafoɔ, obiara nim. Na wɔn nka ho hwee. Obiara nim. Ayi, obi sese no, deɛ aba no sɛ sese kora, me me maame mma, me maame wɔ nson, wɔn nyinaa firi mu, ɛne me maame, yɛ aka me nko ara. Wɔn a aka wɔ biara ne ayi, wɔfa asefoɔ ne nananom. But wɔn nyinaa nso atu kwan. Okay. So ho. Baako pɛ na ɛwɔ Kumasi ha, soso ɔno no, ɔno nso n'ani. Ɔno nso ani yɛ ne ya. N'ani ha no nti ɔno ɔkɔ baabi. Ɛna ɛsɛ yadeɛ ɛwɔ mo abusua mu. Dabi, yadeɛ bi wɔ hɔ nom a wokɔ ɛkɔ, ebi nso wɔ hɔ a ɛnkɔ. Te sɛ nkwadaa no sɛn na ɛwɔ Ghana ha? Wose? Ɔma no sɛn na ɔmo wɔ Ghana? Ɛyɛ num. Enum na ɛwɔ Ghana ha. Ɛnan no wɔ yi? Ɛɛ mmienu wɔ ɛɛ outside, ɛna mmienu mɔ ɔmo afiri mmienu afiri mu. Yoo, yɛda ase. Yɛbɛfrɛ paa na wabɛhwɛ mu na yɛahu deɛ ɛbɛfa so ɛbɛyɛ. Mr. Champo, brɛ mu ɛ. Mpakyɛ, mepɛ sɛ paa no ɔba a, wɔnsɔ no mu ma ɔno ɔnka n'anum asɛm. Mepɛ sɛ meyere. Agya, wo deɛ nya abotrɛ ma yɛ sɛ ɔde asɛm no abɛdaa yɛn. Mepɛ sɛ ɔno ɔnka Eti n'anum asɛm. yɛate, wo deɛ ma yɛn nso yɛmmrɛ mu bi. Why? Papa, mesrɛ wo. Yɛ mmarima. On the more serious note, me deɛ, maame baa a wanya 84. Waduru ne menopause ne nsuo nyinaa awe. Ɔbɛdɛ ne ɔba abɛdɛ bɛba abɛdɛ. Paulina. Ɔbɛ massage no. Ɔbɛ massage. Ɔbɛ massage o. Obedi obedi akɔnɔ wo niwɛ. Yɛ ka bibia na obedi obedi. Wo Paulina na ato no so kɔ na ɛkɔ na papa no wɔn niwɛ. Sɛ papa wɔ yere. Na ada obetumi awale mmienu. Ɛgya bo adu ntumi nwale mmienu. Ne ba ne me. Ose. Wontumi nwale mmienu. Sese yɛnya ababaawa ma waka wo mpɛ. Maame kɔ ayi. Ah, ɛgya nka wo mpɛ. Sese deɛ ka mepɛ. Kasa mu ni. Ah, kasa mu ni. Enti yɛn tie ma pɔn. Ɛne mede Paulina bɛma. Ah, ɔsi yɛ Paulina. Ɔbaa na ɔwa yɛ ha no. Ɔno nso ne to so. Ɔno nso ɔni yere. Paulina. Ah. Mate. Mom yɛn kɔ ahoma no so di fɔfɛ si na meba na ɛne paa. Ɛgya bo adu yɛnya ɔsɔfo paa wɔ ntitie deɛ ɔbɛka yi wae. Hello paa. Hello sister. Na ɛte sɛn? Ah, nyame adom na mpɔtɔ mo nso ɛ. Kristo nti ɛkyɛ kɔmɔdufo. Yɛ papa bi. Pɔtɔ me ho yɛ paa na wo nso ɛ. Bɔkɔ pɛ baabi gyina na ase dede bi wɔ baabi a awɔ no. Ah. Yɛ papa bi de n'asɛm abɛdan yɛ o 88 years. Wayɛ n'adwuma wie GS accountant ɔkɔ n'ahomegyeɛ mu waware ne mhm. ne yere ne n'awo ne mma. Afei oh. Ɔse ntentan. Wɔte nka no sɛ ntentan no egu ne so, egu ne mpa so, egu ne bedroom. Wɔdwale yɛ ntentan no di n'akyi. Kyerɛ sɛ ɔni ahotɔ koraa. Eti osusu sɛ ne yere na atɔ saa nneɛma no de gu ne so. Me koraa me fi sɛ yɛnyi psychological issue but ɔno nso insiste sɛ ɛyɛ spiritual. Na dɛ bi wɔnka sɛ maame bi a na akɔm gyegye no wobaa nti ɔpɛ sɛ wo nso woboa no ɛne sɛ yɛafrɛ sɛ ebi ɛyɛ nyini anaasɛ adeɛ paa bi wɔ hɔ a adaworo no. Yo, wei deɛ menka no kɛse. Wafiri nkran abɛhwɛ ama yɛn. Mɛpa no kyɛw sɛ mɛhyia no na mabɔ mpaeɛ ama no. But naturally no, ɛyɛ n'adwene no ɛna ɛyɛ ɛkɔ so saa problem no. Wiase wo nko ara wote a wodwi nneɛma bebree. Ɔne ne yere na ti onye ɔno nko ara na ti mpakyɛw. Ɔne ne yere. Ɛɛ ɔno ne yere. Ɛna ɔsɛ ne yere na de ntintan ne gu mpa no so. Yere na atɔ yɛ akɔtɔ saa adeɛ no de ama no. Mpakyɛw ɔse ɔne ne yere na ɛda sɔre. Ɛɛ mo te fie baako wɔn aware ara mfe dodoɔ. Oh ɛnɛ mɛsrɛ no sɛ nyame yɛ adom a mɛbɛ kuma sɛ mene no ahyia na mayɛ fo adwuma no ɛbɛkɔ. Dabɛyi. Why? Dabɛn na abɛba. Ɛɛ mepɛ sɛ mehyia no one on one na mehwɛ sɛ ɔno nipa efiri nipadua no anaasɛ efiri ne yere no mehyia na deɛ ɔmbia me ho aka kyerɛ no. Yo agya boadu wate. But for now deɛ mɛka kyerɛ sɛ ɔno ɔnsake ne ho kakra na ɔno nso mmɔ mpae kakra kakra na nyame te ase wia bɛsesa. Ah, yɛpɛ sɛ yɛhu da a wobɛba. Ɛyɛ problem bi a ano ɛden ɛbɛtwa. Me papa asɛm no ehia mepɛ sɛ mehu da. Hello. Hello paa. Hello. Paa wote me nka. Hello. Hello paa. Gyina yie gyina yie. Paa. Ah, Agya Boadu, wɔse wɔwɔ ba wo, ɔbɛba na waba abɛhwɛ wo ne madam. Wo nie, wo yere ni, na deɛ ɛwɔ mu no sɛ ɛyɛ spiritual sɛ obi na akɔtɔ abɛyɛ wo no, wɔbɛka na afei wɔde ano adeɛ a ɛbɛboa wo aka ho. Wogye tom? Ayi, mate. Na yi ne sɛ, mmerɛ bi saa ayi no paa yi, ɔba radio so ma ɔde nɔma to abɔntene. Ah, ne nɔmba deɛ yɛde bɛma wo. 0245 39 18 93. Yɛde bɛma wo. Ɛne sɛ wokora wo namba na wafrɛ no. Nti deɛ ɛteɛ ne sɛ me ne ne kasae. Berɛ ne ne kasae wɔ ho. Ntentɛn yɛ ho. Maa no ɔkyerɛ ma akwankyerɛ. Ya. Maa me yɛe. Still. Ɛna ɛsra ɛdɛ wɔ hɔ. So nti na ɔso ɔbɛba abɛhwɛ no. Nti seesei no wei no ɛyɛ physical sɛ Wonsɔre mu no na maame no nka nka n'anum asɛm. Ɔsɔre mu Wɔbɛba. ɔkyerɛ n'anum asɛm. Ɛno nti na mepɛ sɛ ɔba Na no, meka sɛ, na ɔbɛsɔ ne mu nti no. ɔde ne firi kurotia ba a, Na mpata na denden. mpata denden nso firi Enti seesei deɛ ayɛ no, agye sɛ yɛtakra adeɛ no. Adeɛ bi a nso ɛdene te sɛ ɔno deɛ ɛdeɛ no, na de hyia no, ansa wahu sɛ sɛ biribi wɔ baabi. Tiatia. Anyɛ sɛ mabɔ ka paa, manante anante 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 Nam sɛ, agya yi, mabɔ ka. wɔ. Mekɔ biara, sɛ menya duro bi koraa sɛ sɛ biribi te sɛ meyɛ a, Megye sɛ ɔsɛ apɛ na ɔbɛsɛ aduro no. Ɔbɛ ɔsɛ aduro no. Na me maame akosua kɔ ayi asɛ aduro. Ɔsɛ aduro no spiritually. Mɛyɛ ɛnyɛ yie da. Kɛnyɛ sɛ mɛduru ha yi. 10 years ɛdeɛ bɛn kwan na adɛn. Na bɔ kasa mene sika. Difo. Sika wɔn biara na sika mu nya bia. Ɛgya ɛgya bo adu. Judge me. Ɛgya bo adu. Judge me srɛ. When was the last time a wo ne ɔbaa hyia mu? Oh, eh, me. Sese sɛ yi no April na emu na emu. Aye. Eh, January, February. January, February. One year kura, one year, mna hyɛ 2 days. 2 days. Afe. The whole year, afe ni nyinaa no. One day, 2 day, 2 days. 2 days na mna hyia. Yo. Adeɛ ka nyinaa, me ne kɔ hyia, me bɛma ne kɔ fam. Me ne ɔba na me ne hyia na me bɛma ne kɔ fam. Tie mpo ɔba wo fam. Adeɛ kye nso a na me bɛma na apagya. Na mu ayɛ den. Honhom bɛn na ɛhyɛɛ dɛm hɔ a enti ma mintumi ne no nna? Honhom koro no, mepɛ sɛ ɔbɔ ne din, ɔmmɔ nipa koro din. Nokwasɛm. Nipa koro a ɛyɛ a ɔhyɛ hɔ ma ɔno ɔne ɔne ne da no, ɔne maame no da no a me m'ani afira a minhu no no, ɔmmɔ nipa koro din ma obiara nte. N'agya, ka baabi a waduru yi deɛ wonnidi mu na wonwu nsu mu na mpɔ baabi Yɛn deɛ ntena. ante yɛn deɛ ɛnna yɛn Nkasa. firi mu. Ei! Yo. Ɛnti seesei no ho. Mate. Ntintan no. Yo. Wafrɛ m'abusuafoɔ. Ama ɔato atentan begu me dan mu hɔ. Ɔafrɛ, ɔaka kyerɛ me yere, sorry, me ba ne okunu ne ne ba, me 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 ba baa, me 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 ba baa megyina me bɛrima awadeɛ no. Me yere aka kyerɛ me me ba no ne okunu no ma wɔn ato ntan ne me nana no, wɔn ato ntan abegu dan mu ha nom, abegu me dan mu, I mean. Sɛdeɛ nti, m'abusuafoɔ. Ba daddy, maame obi asɛndi message ɔse yɛfrɛ no Elizabeth Mensah ɔse ɛmi sɛ ɛɛ sɛ ɔyɛ wase o ɔse wɔ 94. Ɔna ɔwɔ me. Yo ɛɛ.